a otrekoma Philemon. Paulo, Kristo Yesu deduani, ni onua Timoteo de koma Philemon, ye ntofo ni ye yonku dwumayoni, ni onua ba Apia, ni Akipo, ye yonku sraani, ni asafo ewo ufie, adom ni asumdwe firi ye agye Nyankopɔn, ni Awurade Yesu Kristo nkamo. Meda me Nyankopɔn ase daa mekae wo me mpaebom, se metewo dɔ, ne wugidi awo no Awurade Yesu, ni ahotifo nyinaa ho no nka. Na wugidi ayonkofa mu ayedin yiye nyinaa ewo ye mu Kristo Yesu fam no ho nimdie mu. Na mo wo dɔ ho anigye ni awre chichire bebree, se wo ama ahotifo ye madwodwo won onua. Enu nti nanka men nampi Kristo mu se medi mehye wade a ese ho. No donti misra umum. Mi akra Paulo se afi miye Kristo Yesu deduani nso. Misra wo mema me ba me wo no wo nchi humem. Onesimus Akan no ne huni mfaso ma wo. Na afi oyema wo ne me a masoma no nchen bio. Ono a otise me a meyem. Anka me pɛ sɛ misanka no ma no tena me nchen na wasi wanemu asom me asempa nchi humanum. Nanso man pɛ sɛ me firi wachi mi yo bribia na oyiye yo anye sɛ firi ohyemu na mom afiri opemu. Na bia ye nti na oni wutiti mu kakra sɛ wobenya no daa enye sɛ akoa bio na mom di osene akoa sɛ onua dɔfo a oyema me titire na kampɛsɛ wo onam ni Awurade fam. Edi sɛ wubu mi sɛ oyonko de a gino sɛ mia na sɛ wayɛ oboni bi sɛ nso ɔde wo ka bia bubrɛ me Paulo na mede mia me nsa me kyerɛ sɛ metua na manka man kyerɛ wo sɛ de wodi me ho ka no ne wo a nso ane onua na minya wo ho biribi a ɛyɛ Awurade mu mama komam nsane me Kristo mu. Mo wusiti ehu ani da so nti na metwerɛ wo nwoma na menim sɛ wobɛyɛ asene de makan impo. Nanso siesie hoho tena brɛ ma me na mani da so sɛ enam mpaebɔ so na wɔde me bɛkyɛ mo. Epafra me yonku deduani wo Kristo Yesu mu. Marko, Aristarko, Dema ni Luka me yonku no madwumayɛfoɔ kyiakyia wo. Awurade Yesu Kristo adom nka mo honhom.